Yara sorry ya no pay no ene se wona na hwehwe board ahodo so abehu ne se fango no ebo no abafo mo ha mo nchemu enwotwe ne se 8%. Fuel stations ahodo bi ti se go wo mo ateso no na da 1340 se se ne 1250 ya ne sa na afoforo bi nso diesel no so wo mo atete so anti ama ne bofo hu nsa no na ho akwahia se wote ho gu monten so na afei okohwe sa de ebo na ba begina filling stations no do so sai na we de gie na sense no foforo e de gie nsam a omaboa no bini fango adwumayeko awodo bi e wo man Ghana mu ahyase etete woniema so oka adwumayeko awodo a edi fango hu dwa wo man mu pa goil enedi kan eneyi abeto dwa se watene fango so ahamu chichemu enwotwe wahyase a diesel 1 liter so oto no Ghana cedi do 9 echiripo ensia 14 cedi 60 pesos petrol so se woto no Ghana cedi dumiyenu echiripo eduanan 12 cedis 40 pesos total energy so atene fango so amanfo hye kwan se enyumeko awodo a edi fango udwan so ebetete woniema eso sisi ye kasai fango adwumayeko bebro oha ene wo oman Ghana mu a odi fango hudwa